Na Kofia wasem ya okay de. Ani bia no wanya baby abewa na. Ah. Say wasem na meka. Hey. Hey. So person hu me yie pa. Me pesa di no kwate. Brante no ogumani ma asem dia ye me. Ana. Kado papa ba kuma de papa. So tu ngati e be dugu wanu a. E ba ko da no ngati boni be frɛ ma wo puje wonu ya tugu. E kire se ngati boni we we se obrapa. Ngati boni be to abusia mu a. Ye die bia be abusia no bia no tugu. Ai no hon konton boni da braba ni we udini. Aya no ma kone kwa ti fi kwa hunsi ono aba na fa bebusa so ba na fusemu a e ba kwa da no nkate bone no abetu no ototo montem sewa therefore adama we dey facheme say my baby free wa rasi na sebe yesi aboa no be piawia musa aboa no piawia sa na sebe ense kan ne me egu ne so no asonwie ni therefore ne sen jase ne me di sebe buru sebe anya adokoto ma me hwoto agro bia me ne nye ho kra therefore anyame na be chekire wo be hye wo me wo ho na wa wo de beto manim se oba Kofi wo de beto manim wo jase se wo ba no wadu ne panin fie so se se wo wade ko pese wo bese me ba se wa wade de ma no empanin se bia do ye ho anyi akini enti ene je so therefore ye gua wale nhihye so a sebe me na ne nyina mpo mo wo so me bokai bia chese matotototo emlechie ne ho ne ma chese me beboa ma wade ahoho bebe nya tumi aso ma yefe therefore eduru empomponso a chese wade aso awie me wo ho no mo a jase asem obeka ne se wonim hwe kura se obi aka chenso obi aka chensa wale bi baso chese wonye na dwen se obema me ba no ne ba Kofi na wale chese wopi gumeni mu ase abese mabusua therefore na mpanin sa bodu oku anhye wani bra yensa ne bon na me nso yenkwati jama enkotwa kotokoro soro sese me ba mi wura na ma me de beto anim na de ekoso no maamu amane me fu achi na abetie ne podua abisanse de oye no oya hame simde beto anim yo also ento boase na message usenya you say empanyin se mframa de wo pade a wonya from so mienu enti menyen siesie wa kan kire me a jama me betu me na esi asem ne so why me pe asem no kuma tweble ti amane ha ye be kuma sibre bit ma pe no kuma tweble to de kan kuma to ye ni jama me therefore mate en kasa so mate na sese mpanyimfo mienu amoti ahemfi na mu di atranfi mfaso ni so ha jama me petro menim de me why jasi Mehene wonim sa konya wodi usai oh no kra na usai ni mu wasan kan ne se wonna na wachi na won fa nsuo nyina wanim na na me nkasa no kra pa na fa de mi wura wada roma ni nye bi sanso adan na afi de wodi nsuo agina wanim na wodan wachi e kasa kire moti mi wura wada roma obu ni ndi kwa so minti minya sa kra nka mi wura matumi nsae why yo mi wura medasi pa we die me ba ya mi nkuta ne boni eye ni gisem mi wura ani gisem na no pe bi dia to wo na ni nyina ne se de mpanyi kan no mpanyi si do mpenku antimi ntra ehia honam se me ba Kofi no kwasam ne se oduru mpanyi fi so aso awade na se de mpanyi aka no mpanyi se awade ne kwan awade na awade nso nyensafu na se bia kan tafre mpanyi se producer enam sa awade kwan awade nti okwa awade a bisa na kwasam ne se ujase
me ba ne de to manim se ohun abayo afefefe bi e wo fie bi mu ti me nso me hyase etu anamo de mani di akire se ya abayo bempo ne fie bempo na me wura no kwasam ni se mi ankasa me de mani to fom na me yehwehwemu dudu mu na no na efie ne fie bi ase wa ankasa ukontini efie na oba no nso nye oba bi ase eye sewa ampafo prakatu oba fefe tuntum se yu tobum sewa na mpese oye maase a me ba ko fi nso aja to we de fi se mpanyin se koto ira kosi umua onyirai okoni di ebia no ko horo no kura ta chada ba ti se oba no epese oni sewa kuntini eba waria no anu pia na waya ade so mmani age fi se eja bia se de ni se ne bedroom panin fie so a wo ya tutu ye se de wayi se de ba ne ba ne betime nya asetena pa pia se mpanyin se ni bo a ekotirim swata se ne mpanyin se bi o moto sa no ne ko ma video mi sia ne be mira peja mu ma ntena me gidi ye se asempa pia waya ade papa pia se de otu anamo pa no ye boa no kwasem e ma ne tu se de be ya akire no nchiri maso be di akire adodo de no kwasem nti mema kwam be di de ene kwam bo ache mesama pia e de odwan bi abrew ei mi wura bese mma odwan be mapa otu adua na be ben gina so rechenyi ne fata akire mi wura dwan di dwan mema omo de aba mi wura na ko da mo ma ne wo ho dabi meso me de wo se me yese etire no that's you apa no any piano me that's mura odawro mo boni ndi kwaso me krom na mehwese aware no nso ebeba so aseda de di na wona no mo nsem na de di mu pa no ense e mantoto ye ntimi nsi se de be ya wale ne betimi awade enso to awiabo agrada dwudwo ei me ba na ho ase wa krank mewu enti mura no no eye why kone kokoye ntoto ye na chiri no amma yo mura eni di mu me peja mu Hey, na the bay cry. Be reflected. The bay cry. Na me back can say be a main kai. Some American, what ye near ire. Miambu no. So I will join one or the boonim. A pempum dotton. On say join. Jan Cassian. So on say join. Far enough. Unim come fast with that. Ubuni. Me shada kra ntiase papa bia sa won shada ntiase de na asie ah wonti me ka asem nkyere me ne na ade akyi a wada na wano asa be ka asem fra kyere me se woni mu a me di ba kwa shada kampa yi odi ewu me ye jata obre ne ho ase ti le me ka ni me shaw sa kwan bia wonam so be ya ntutuye ama wade na baso no me mauda pen fabremi na wade na maraso wadaruma me no nkasa seda anya sa exercise no mpe wadaruma wakama na jase madama mama kwa babiu ajumso kontra ajumso obodo madama me busabi ya bechabi yo ampani sa han ye go mu na monam nantese busabi na kontri wona we baaya asem ti ye bakufi bempa kufi wona mu basse wa bi no na wa asem na ntini wa sabi mpanyin so kunu tini nsa na wantuma yichi kurura se menhwe ma wade na emra so tini wa ha mama yeda jase me too obodo me sempa
ya champagne. Ya no me da ya na mfiri wo. Obodom to. Eh. Tobo. Bodam na asa wo pentami. Gase. Sabe, penisi nkumdwafo nidwa. Ebe ya ho so anya chin. Montimonim kakra. Asa sabe mamunu ya mudi si we dia sabe. Ya kwa no ma hin comment ti prebu kwa so. Na ho na ka cho si ebuna. Me na me yisi ya ne anim tie. Sa na anim tie. Na da ko ba sa na wunye kasetia. Si ya ne anim tie da nyina. Na ni ba ya anim na wi a cha bempire bi acha. Ya cha kan ya amfa wi. O mo me da en so. Meme da. Ya no meme da ni. Meme da de kan hwa nya totoya kakra meme da de se wani mu dodo. Dabi ya no meme da ya na nkwada no. Wanu mienu ya da ya ho. Ya nkwa chena chemo ya bra. Anu. Amenda. Jase. De kom ja no me ye. Se de me yira kan. Momo amo yesu ya boya ho. Na meme nda no. No ya ya firi ho. Ya mankola no nwale. Achembi ya no. So me nko. Na si ni fika. Jase. Na country. Asemba ya tobo wate. Na me ba me no akọ. Mo se me nda na me se me yiri nso me nko. Me no akọ. Onim se dia wo ya ma mehu se be sa adwempa ni wutirim. Wo ma mehu sa no ayre bo be sa nya no na ya ditua. Wate. Wo betena ha no mo ana wo basa wa na hu ofemi hu so bi da toto papa so a wo ye nyina wo kansa mi nyina na asa mehu se adwempa ni wutirim. On sa na adadi. Wo sa na adadi. Sabe wo tie kunwa so. Wo kasa madwen ma wutirim se sabe wo didi a wo tafere wonsa na nom kwan. Wate. Awo no yira besi anu a mo munumura sabe ye chikokwa ye dinima ye dinima awale no memenda e ba so mo na mo be ka chese mo be wale mo be se me ba wade akoma wo ba memenda ya hoboa ya twa mo mra na te wanim na sabe me no ni bone no te ne bone why oso be bo ka ya fe de ka ya wo no afi no se ka ya be ye bi ada ya cha do she wadi fu wo ya cham se de wo si kwa se ya piano se nkwan atra mo we na okay me fe won mu chai wonu mu kwa mo ba mo nche hu mfa mfiri ya so asa sabe de mo fa bibi for mo di na mo ba ye So when you me father move from say wa hwenyen when you ma ye hwere wa had kame ya ye se wo ya atena ha kese achen fie say wa when you ya afono sana na so wa adosu edi asem biem na mmere ni wala me no sha senti so na me kwa wi na msoro me wai die na de una ene me ya ajinsemu mama ne papa ya mo ya sai mo ba ne wale me na afi ne ba na ti ase no afi mama ne papa ne sai wale no mpene so chesensem sei ba sa me dwene ho amenti ase me ti ase me ntimi nwene ho me ntimi ne di ho me kura ya me de ntimi ho me na adene ene na ekoso ampafu na de me pese wo ti ase ne se na nantom honhom ene ni pantem ekwanwa se de ni pasori yi apaye fra na nanom eka wo mo hawo ne wo mamane e kire wo mo ne wo mutie wo mo no sa pepepe amamen kasen bin kire o ne nko wasum yi adane ne wo koye ye na ebi anka abrante na na ye o mama no na jase wo gunsa wo ne fie wo yi apaye afra na nanom abusa wo mo ne ye ne ne enye abusa wo kwantene ne ne entene enti wonante tete atempon no so na nananom nso etie ne mpaibo enu ntina abrante na yekuna ha enya mamibo
Opa say. And sana na just go yen. Na ma brantie no. E ho to no. Simbe mian ha no. Sa. Enti no na ma atete na just na yin so ni so ana. Sa pepe. Hey. Ah, sakaba. Ampafu. Mama. Tie ni ye. Se wo ba ha wo be sufre na nanom a. Egu nsa yi apa yesre na wo pema wo. Eyeye. Sa pepe na nipa bebre bia obetena se adwene se na nanom tumi ye adwuma no. Ono nso yi apa ya na nanom tie. Ti na bi be twada de mu ana. Oh, nya wo kan no peso wo kire me sen. Ina makafu. Wo ka mana kwesi se me pese me ka kire wo se tumi be se na medie no. Dabio. Tumi bia nse na medie no to ampa afo de pese me kire wo ne se. Na nanom tie obi a na so omre ma na asem bia mpai wo. Jo. Enti wuti wo se wo fa kwantene no so a. Wa nante amama so yan yisu kra na wo yi nse yi apai a na nanom beti. Jo. Atiana na. Nana sewa. Mama. Emeka. Etwatu. Wotie ni ye ni se. Ye medima wo ma wo de ya ablantie no. Enkosi se ablantie no. Beto na nanom wo se. Entumenti mfiri na ni so ta. Se obedo. Ena. Nye yedi ya o maame no papa no so. Jase no, odi nkan keka kire kuro yi mu mpanyimfo nyina. Enu nti bibia ntumi nsi sa awale yi kwan da. Awale no ebeba so. Mehwehwe. Enyo. Hai, Enti sewa, mama. Ensa ma habie mu me kan kire me se menye bibi fufuro bi ma na mfa nkoye o maame na o papa se be ya obetwe aben anase wo beye se biem ne makam kosida ne a ebeba so. Matias mama, lesa wale no omupo Ebeba so. akoma so ade anu. Sa na nananom nso. Akoma so. Eka. Tibesi bia baba ka kire. Sewa ma blew. Oh. Ma blew wo de hahwere de aboro so. Na nyimi mo wa mso. Se menyi wu man. Ene me pese wo hu ni se. Asa wo ya tena ha dodo a chen fie. Emani emma wo hu bebre na bi ma me nso me ho. Se medi nkan kura ka kire wo se wonam kwampa no so dia wankasa kura betimi ayi apaye ama nananom atie. Tinsem bi kire wo so a bi kura beba na mini ha. Je se nananom kura no o mama madwuma bi esese meye. Enti efri na de kuro no menta ante na ha kese. Meta wura hunhum. Tu baba no kura na bi ana mini ha. Eba odabio. Neni ajaka woti bomo. Otu mi di na chae. Cha mi di mi akwan. Ananom shasi abo me kwano. Abo kwana kokotu esuonu. Ojira pinti no mara ni sukoso. Osi Sure we di everything odumankuma. Mampon kontonchi gramo no anime. Yeah, many ampon anime. Menena nanom de akubo pintin tunkwan vete preje metata. The other nananom to me di agrono. Na wiye be we pasa. Abubo nuane wudi amwe. No de nananom to me di agrono. Na wiye be we no pasa. Na madama meta thank you ngomo. Ema wakonya. Oh. Sewa. E ka kire wo se nansen ntam nyina no. Me wo honhom. Nti wo ba hakura wo metome. No kro. Wo ye den hu se me wa ha. Na de teni se makasa mitudi ye. Sanse de temba na yasem hia.
Tini twa le twa se me ba. Madam fa che me. Ma be fu mo kwan misro. Aye ni ewudiano. Enu ana wu betwa. Ni ewudiano enu ana wu betwa. Ni ewudiano enu ana wu betwa. Ni ewudua banche no wentwa bodie. Ni ewudua bayire no wentwa menken. Ni ewudua menken no so wentwa bayire. Ni ewudua moko no wentwa nchimbudo. Ni ewudua nyadua no wentwa nsusa. Ni ewudua kwawu no wentwa nkuruma. Sewa ni ewudiano no ana wu betwa. Tuwa wonkomo no so. Ana so hwe. Ana modum. Wale ni baso. Asa mesi abra tempentin kwa asa na wale yi baso yi. Mpesa ma wale me kukuru no kuntan sa afache. Tina no komo no. Me de pre wo se. Nana no mu hwe so yi pensi ma ka me beje. Nka ma ponim kakra nane. Nka ma peja ma wale ne. Na kakra da mudin agentre ha. Agentre ha bebia. Nana. So ba ewa na odisi ye meboa. Ana say Oba ewa na odisi ye na meboa. O chamba be me fancy. Ani ebesene na kofa. Oh nana. Say ka kono ka wa. Kawa no tum. Adan. Sewa adan. O pese me wo de me kosi san. Ana wo pese me dwuma me ye ewie me san. Sane wa pasa wo be fa no. Wonum no me ne asema eda so. Nana. No me fun ba no. Ina nda bi o mbra ma brepa o sa gude wo. So wada ma. Wanda woni se ma na bukuru ma na be ba ko. Nana, o se no me. Mane jino me. Jina nana no manim se no me fun ba no. No me eguma hodo asan se wa. Mama so. No fuche me. Wako wia gudie na wo de baaye na wo de bra me se me mfansie na bra no so a abefa me na me gi akro no de me boa da bi nana hwe so ma me keka wo nya akro no de ti ko mbese me beje ko ne ne wo de besie ye ntini ama wo nyonko saa brei ye twa na su a wonnim na kira kwan na wahunu na nim akwan wapa sa wo beje no akoponi bi anane na wo de awale wo de denko na wo pe sewa kwan na wani no say ese kwan na wani agudi na na da me timi nko abla kam isro da ene brane be yiko na me sewa na adi sie Nemo me kama kira wo kwana no ansa waduru ha. Sa wudu wonsa wuram na atwo nsa na antwe bie mu antia mu nana. Sa wuye kuntunsini a antia mu nana. De obenya na ha bia no. Fako. Nana zane kwa nza menya. Unya. Yo. Kwai. Na mo ya tweme di. Wana ye twudi no. Entwidie bi sotire entwidie bi. Bi ayepe. Esuko no mahwa mumu yesam a wo yeye. Na nanom hyeda na wanya baabi fufuro bi amfa na ha ya na wo de baaye. Anu nti ko. Aboka. Na nanom wadwuma kasie bi ye no saade we ho. Isa na nanom yi apaye yi musuo ne nome a abetoso. Moja bisu. Me twafufu na mo atonko na mo ya fa di na. Sanka wanka abefa me. Ko. Mbafu ko. Ba gudi ni mama. Ko. Atina na me kwara no ngusu. Ka ho. Ma wona ma wuto. Osa kura sasa na wote. Okako ba di ba de ba shari bi se papa de ba wulu ba ba. Me beji ba gudi esa me ko. Wa hweye mami ye twa wasu ni bi. Me body that sire kuro yi nyina se won awfa de no.
metumi akwa akwafa ne ye twa ne su no aba ne ye de wakosi ana so we so ba ma wano ayo pete no abegina nananom aboboa no aka nsem a metumi aye ne yese ne sa Inde so bribe da me ko ai da se bebre ade na oyo obofo sa kwada bone so we so ya kwada bone ye wo akura bone abewi ase na panyini jimifo na panyin bone ewo ho ampa afo kona nananom aye bibi bebre na ama wo hwa na nananom abufo hyew ama wo so munim lia nananom tumi ye ampa wo kai kwa kukube eniamo hu ti se de wuye ya no be ye no nananom aso yeso no mo dane na chichide ai so wan hwe ya me do be ya chichide na me de wa ye nyankuma de wo me fia wate achichide wa kola buta fu se de adan hwe se wa ba ji agudie no Yesa me na kwa mukafo amachi me mumi nkume. Minsi agudie ne amachi me mumi nkume na mfa ohuni. Me fa ko. Ni menu mu ko ijasom. Sabana fusemu a eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achi fofie wache kwabla bena ma kwati daka kroja yanse ohwe ye wuye hweniyo enu gwa se ba kwa wijino